Abusua, ha ɛyɛ Attention TV so mo bibi akɔ aba ɛde ɛba so. Social media ɛne nsɛm a ɛkɔ so wɔ Ghana mɛmu ha sɛ ɛne amanɔne ana mede bɛso mo ɛwɔ Attention TV so. Nɛnɛ nsɛm a aka yɛn nsa ɛyɛ awerɛhosɛm papaapa ɛyi a ɛyɛ 52 year old woman, ɔne ne kunu ɛte fɛfɛɛfɛ ɛwɔ New York, na wei ana mente me ho ase aba a papa yi astab ne ku ne yere no 12 times, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ baako, ɛnyɛ mmienu, sorry, 18 times, ɛnyɛ baako, ɛnyɛ mmienu, na kyerɛ sɛ papa yi etimi ɛde sekan yi o sɛ dɛn ana ɔde wɔ maame o, ɔde awɔ ne mpɔrempɔre baako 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 18 sɛ wɔde maame no ɔnya nkwa biam. Ɛno nti maame no afa ho atoa nananom ɛwɔ nseɛdo. Yɛde mu nkyerɛmu ɛbɛbrɛ sɛnea asɛm no nyinaa esi ɛfa ɛbaeɛ. Ba menka wo sɛ ɛyɛ University Foundation ana asɛm asena mede dwumadie yi ɛbɛso mo ɛwɔ Attention TV so. Ma menka wo sɛ ɔno deɛ mmɔborɔ wɔ ahusia wɔne wɔne bi ne agyanka ana wɔhwɛ no, nti no wobɛtumi afrɛ no wɔ 0548302985. Ɛyɛ ɔda me video anim no, ɔno na ɔde sekan ɛwɔɔ ne yere ma deda mekaa ho asɛm no. Ɛwɔ no wɔ Tracy Towers, Bronx hanom yi a. Ɔwɔ no sekan no baako baako 18. Ɔde sekan no wowɔɔ no 18 times. Nti wɔn de no kɔduu hospital no, na kyerɛ sɛ wɔn try bia, but mbɔgye nwie no too much. Ɛna ɔde sekan no wɔɔ no wie na ɔfrɛ ne nuanom na ɔka kyerɛ ne nuanom no sɛ meku me yere, mawɔ me yere sekan mi sɛ me yere wu. Ɛna ɔfrɛ polisifo. Na mehu sɛ nkurɔfoɔ bebree da ayɛ video, nti ndura na me ne obi ka adwene mu asɛm, ɛna me nso meyɛɛ video. Na meyɛɛ video no, ɛndɛ nkurɔfoɔ afrɛ me, nkurɔfoɔ asend me message na nsɛm bebree da ɛna ɛwɔ ho, but wonyɛ obusuani, wontumi mfa obi n'asɛm na wonkyerɛkyerɛ mu te sɛ wo a wɔn yɛ no asɛm no sii na wɔ hɔnom. Sɛdeɛ metumi fa maame ne video ne picture ne yɛde yɛɛ program no, saa na papa no so ne deɛ so yɛbɛtumi so de ayɛ ne yɛakasa akyerɛ yɛn ho. Ɛyɛ kasakyerɛ ɛna yɛyɛ, ɛyɛ abusuasɛm so, nti obi ne de hyɛ wɔn mmienu nua yɛ obi ne de hyɛ, nti wɔka na wɔayɛ careful, because sɛ wode ba a wopɛ sɛ wɔn ka wɔn bɛka ne yie. But kakra a nkurɔfoɔ aka akyerɛ me ne kakra a mate ne sɛ wɔn aware for so many years. Ɔne na ne yere no, wɔn aware akyɛ. Ɛyɛ adeɛ a sɛ obɛrima no kura tuu kwan, ɛna ɔwa ɔne ɔbaa no na ɛwɔ fie baako, nti obɛrima no tuu kwan, ɛna akyiri no no ɔse ɔpɛ sɛ ɔware deɛ a saa ɔbaa wɔ yi ara, yɛn nua baa no, ɔna ɔpɛ sɛ ɔware no, nti ɔware yɛn nua baa no bɛka ne ho. Ɛna wɔn fie baabi a wɔn wɔ no, wɔn sɛ wɔn ba America hɔ sɛ biribi sa. Wei deɛ menim, meka the way a wɔn kaeɛ no na meka, nti no mfonsuo bi bɛm na sɛ manka no yie a na wode akyerɛ me aha. Nti wɔn bɛduu ha no, mayɛ te sɛ ɔbaa no baeɛ no, ɔbaa no deɛ ɔde nkrataa na ɛbaeɛ, but obɛrima no deɛ sɛ wamfa nkrataa mba. Ɛna nkrataa nsɛm no mu no, ɛno na ɛma mepɛ sɛ meka bi no. First na yɛbaeɛ no, na obi bɛtumi ate sɛ bi a wo ne obi sɛ bɛhu sɛ obi wɔ sɛ obɛtumi de wo nkrataa bɛwura mu na wɔn taeɛ ɔsɛ wɔadi aduro, wɔn ka sɛ wɔadi aduro na nkurɔfoɔ yɛ, nti ɛbɛyɛ saa na wɔn ka sɛ yɛn nua bɛrima yi ebi na ɔno ne de na ɔde yɛ ɔdi aduro, nti wɔamfa nkrataa mbɛwura mu, nti na ɛnyɛ adeɛ a obɛtumi anya nkrataa wɔ kurom a, because aba no a wode baeɛ no, ɔyɛ obi ne de na wode baeɛ, nti wobɛdu a na owura no. Menim obi a ɔse ɔde ne nua ne de na ɛbaeɛ. So sisi ano no, ɔpɛ sɛ ɔno ankasa bɛnya ne deɛ, but ɛdeɛ ano na wɔn de bɛgyina so na wɔama wɔ deɛ, because wɔamfa wonni passport, nti wɔn bɛyɛ dɛ na wɔn aka sɛ owu ni saa asomasi na wode Ghana deɛ no so a wode ba na ɛwɔ sɛ biribi bom wonni bi, wɔn yɛ foforɔ mu akora biribi mbom, nti wontumi nyɛ. Nti saa na yɛn nua bɛrima ne deɛ yɛɛyɛ. But dekodi nti ama nkurɔfo bebree de afrɛ mu aka no sɛ yaa yɛn Ghanafoɔ no bi ɛɛyɛ yaw, ɛkeka nsɛm bi a ɛnnim. Obi bɛka sɛ adi nti na wo ɔbaa no wɔ nkrataa na wanyɛ bi ama wo kun, because ɔntumi nyɛ ma no. Menim obi a wontumi nyɛ because ɔnni amba, wonni amba so a wontumi nyɛ. Only thing a wobɛyɛ no sɛ gye sɛ wokɔ Ghana na wokɔyɛ passport foforɔ na nipa no bɛware wo na moyɛ interview, mo start biribiara sɛ ɛbɛbɔ mu a na wɔn de ama wo. But once a wɔ kurom ha na wonni amba no, yɛbɛka ne sɛ amba no, obiara na obɛtumi ayɛ ama wo. Wokɔhu lawyer bi a, lawyer no bɛka kyerɛ wo sɛ ɛntumi nyɛ ma wo. Nti nkurɔfo bebree dɛ ɛyɛ video, nkurɔfo bebree dɛ ɛyɛ audio. Nti mede me nso meyɛɛ me video no na amanfoɔ bi so afrɛ me aka sɛ sei na sei na ɛteɛ. Yɛn nua bɛrima no, wɔn yɛ awarefoɔ, yes. Ɔno na ɔde ne yere ne ba atu kwan, yes. Wɔn antumi a awowo amba, yes. But no, ɔbaa no wɔ nkrataa, yes. But ɔntumi nyɛ ma bɛrima no because bɛrima no nni adeɛ bɛ obɛtumi ayɛ ama no. Ɛnyɛ possible. The only way you bɛyɛ no sɛ ɛsɛ sɛ ɔkɔ Ghana na ɔkɔyɛ amba foforɔ na wɔn yɛ ma no na ɛhɔ no wɔn abom. But sɛ woka sɛ woyɛ ama no kurom ha, ɛde ade na ade bɛgyina so. Ɛyɛ ade a ɛyɛ nkurɔfo bebree da nim. Nti no, obi wɔ hɔ a sɛ wo ne wei sɛ wei fa ne bra, wode ɔde wode bɛba abɛwura mu a, ba wontumi nkɔ fie. Wokɔ a wombɛ biom, kyerɛ sɛ obi ba bɛyɛ foforɔ ama wo. So according to deɛ wɔn ka no, it means sɛ watena kurom hanom akyɛ ɛna ɔnni nkrataa ɛna aho yare nso so abɛbom. Nti I think sɛ adwendwen ne nneɛma bebree da na ɛkɔ so wɔ ne tirim. But ada n'ankasa ankasa asɛm no siiɛ deɛ, I think sɛ yɛn nua baa no ne ne kunu no, sɛ wɔn sɛ obi kɔsraa no wɔ fie. Nti nipa ko no kɔsraa no na nipa ko no kɔɔeɛ no, sɛ nipa no ɔbaa fie hɔnom no, yɛn nua bɛrima Ezra wa wa wante n'anim yie ankyerɛ nipa no. Nti sɛ ne yere no ka sɛ adɛn nti na nkurɔfoɔ obi ba ha a ɔyɛ nneɛma saa. According to saa na wɔn sɛ papa no ɔkyerɛkyerɛ mu. Aha. Me de mpamokyɛw o, I'm just because of video na me meyɛ na me meka sɛ yɛ mental issue. Ɛyɛ adwene mu yare. But ebinom nso sɛ no, ɛyɛ bufu. Na ne bu afu. Nneɛma ahyɛ no so akyɛ. Sɛ wobɛtena kurom a wonni nkrataa, ebi a wonya yɛfu anwo ba ne ade. So n'asɛm a ɔkae ne sɛ sister no ne yere no ka sɛ adɛn nti na nkurɔfoɔ ba a woyɛ wo ho saa, because sɛ wante n'anim ankyerɛ hɔho na ɔbaa fie hɔ no, ɛno na ɛyɛ bufu. Ah, okay, yɛn nua bɛrima no ɔtwe sekan na ɔstarte sɛ ɔwɔ no sekan, ɔwɔ no, ɔwɔ no baako baako 18 times, baako baako 18. Bɔne bɛn, ebufu bɛn, ɛde ade nko ara na esi a ɛne nti no sɛ oyere a wo ne no atena for so many years, waka asɛm bi mpo na anyɛ wo da a, wobɛwɔ no sekan. Ebufuo ayɛ nko ara, but ɛbɛtumi nso ayɛ adwene mu yare because na wɔn nso ɔcomplaini sɛ ɔpɛ sɛ ɔku ne ho, wɔmfa no nkɔ fie. Ɔpɛ sɛ wɔn nso ɔtumi sɔre ahomakye, ɔtumi kɔtena wɔn balcony na adeɛ. Nti wohwɛ a, saa nneɛma no nyinaa na ayɛ dɛn na adi afra. But dodoɔ no ɛka sɛ ɛyɛ bufu, ebinom nso ka sɛ ɛyɛ adwene mu yareɛ. But yɛn nua yɛka ahwɛ yie ɛne kurom hanom nso so nneɛma sɛ ebi a ebi wɔ hɔnom a wowɔ abɔnten na obi ka a, ɔbɛka ne traa, but ebi a wobɛhwɛ mu na ɛnte saa. Nti ahwɛ yie na yɛn nua yɛreka. Yɛn nua bɛrima no picture ni, ɔno na wawɔ ne yere sekan seesei a ɔda mu, seesei a ɔda mu a wɔn sɛ wɔ, I think sɛ Brooklyn o, sɛ biribi saa, ɔhɔnom na ɔda. Na yɛn nua baa no so no, Nyankopɔn bɔ afiada bi ɛna yɛbɛyɛ no one week ɛwɔ Tracy Towers. Na nti sɛ from 4 to 12, nti sɛ wowɔ Bronx hanom na wopɛ sɛ wobɛgya a, bɔ mmɔden ana bra na yɛn nua yɛnkɔ na yɛnkɔgya yɛn nua baa no. Ɛyɛ awerɛhoɔ ɛna ne nkan yɛ biribi a ɛwɔ hɔnom, but sɛdeɛ meka papa no deɛ na mede maame ne picture yɛɛ no, amanfoɔ afrɛ me papa. Awerɛhosɛm ɛnɛ ɛbɛka yɛn nsa de firi New York man mu ana ɛde abɛso mo ɛwɔ Attention TV ɛso. Yɛbɔ mpae sɛ justice will be served for maame. Attention TV ɛso ɛne yɛakɔ.